Sabusum bo bisuna ampa me say dua higina wo obefuru dua ko gina na kontu ofuru I cannot be mitimi fast kind na shegem na dia twa ma na me bot was na masasa to na me de bom tim na ko shia wo de dia kasa ko ya na pede man ansa na wati ni omo nyina te se ni ko agora yesu mama Wakwaba eba Australia TV. One say yesi nkonya sedia na yebeka aba kwasem amamre ene amane nene mensa ka konfupeni bako ewo menchen enene de kan amene ni Asia ene Australia TV nyina ne ene ni Asia yes ebren yankone kwama na akwaba ono a ebebo ni din e de akere nana pacha akwaba yo meje so meni aba bibia boko de we de woni bro nyanso mema wa fisiapa yo afin kombetu ya da fisi se na da tankwan na shuru se atre wo se nyina amen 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 nana enene de kan a meni wuhia pacho be de kan bodi e de akere yo watifo medindi nana asetana pa nana asetana pa na shuru se de bia no hona me citation da hona me hwe o hwe nti na ma hu se ko fosu nya mo wo nti na wo se me so be piem na me beka so wi aso fo abusha fo no na emina yedi juma wo sunsun na hu na ma yeda se na se odo hu abeboye nana enani de kan be so oboye abakwasam kakra yo abakwasam de edoso edefa ankasa mi ankasa me no kan me ya ina ankasa okay eti akonya so e wo tamadesa pacho adide hene ben na wudi akonya no me title na ya na asetena pahina itina na ho no mo no wudi wadwuma ankasa ye honhom wadwuma na me ya bosomfo ya no meme sore ya no bosom no be ware me me fi ade ya didi nti wo fi dada na be ware me te be ware me no na wo ba bia yentimi fam makuru nti bosom na de me ko kuru nchan sonsa te se bia kuro emu na ato do kuro foforo so de mako te se kuro no wuram okay na dem ko traye nti kuro no dane esi dan ya beto me na chese obi aba asetena pahina kuro me ko ana omade sha hindi na yare ema okay aka bosom na kase kuro ba sisia kuro sana eti nana se da obeka se akomo wo fie dadai abusua ni mu na o maame mo se na o fa no ebra wo mo de wo mo ti wo mo nka bi nhye mu na wo mo ba be ma akomati asi ne so o mo fa ne se o mo fa no ma mo fa se ya de a e wo ho dada okay sebi krisosom ma ye kremosum ma ye no na ke se obia dan bosom na bosom na ye nyame a ewa asase so aye som nti sa atam no amana bibia ye kama okay obi mfo obi yere obi mbo adwoman sonsa obi enwia ade obi mbo apo sonsa nti aye ye sirem de oba ade aye gitum oyi nyankopon furu ade gitum ya so na no so eye hwa enya afie na wakodi bona so ma jama nyame na mfie pepepe ene de ofa ade na sisi ya obegina nsuo te se nsuo ya migina bosom ya ba bia migina na onya ka se asima se ofa amade wan fa meto na 3 days and 4 days and yefunu ho obi a wasisi mi agimi sikai se wan betua me ka nsuo kodan kama no oba kodan na ka so so enya afi na court wo no we na kona bra ehwem e den na o de mada bi ende wonya ka wasam na aye no kore na enti se ndipa na sisi ukwan so no ise wodi wasema okay so enti amma ye sirim obeduru ho a bone nheda ni de me ka se bone nheda ni woni kire se udi bone a wa onim se asotwe ne da enti tambia de obeye bia obeye na pepepe
nti saa na nti ɛbaa me so no ɛma mabusuafoɔ ni gye bosom so sɛ ɛba wo so na sɛ wobɛkɔm na yɛakɔma paa kyɛrɛ azaafo na aba mu na yɛakɔma paa woyɛ mistake a bosom no kora bɛkum nti ɛte sɛ wode me kora pɛpɛyɔ ɛdedi bosom nti afotuo mu de tu mu sɛ bosom a bɛdi me nsɛn ɛwɔ sɛ mede pɛpɛyɔ na mede yɛ na mede yɛ nti yɛfie so ɔhɔ na ɔmotu no ama sɛ wo saa ɛna yɛwɔ tombo so wɔ hɔ ɛna ɛwɔ atea mframa wɔ hɔ sɛ wo saa ne nyinaa no ɛwɔ ɛfi sɛ wo saa nana yɛbɛba hɔ nom sisi a akɔm ne kan fɛdze kan uhu ne sɛ fɛdze kan me bɛhu na me wɔ mani bɛba mo na me wɔ wuram nti nipa ba me hu ne sɛ bɛtɔ mo hu kɔpem sɛ ɔmo yɛ amammerɛ a ɔmo hu me a ɔmo de mbae ɔmo de aduro sɔɔ me na ma tete nana ɛba me so no na ano ɔde sɛ bosom bɔ obi so na ampampa me sɛ dua yi gyina wo wobɛforo dua ko gyina no kom so hu sɛ woforo yɛ akyire na obi bɛka kyerɛ sɛ sɛ ne sɛ nana ɔde na ano ɔde wobɛtumi atare boɔ na nipa etwa mu ohu ɔmo clear bet ɔmo nipa ne ehu ɔbɛkyina pɛ waa adeɛ bi wɔ hɔ a wobɛtumi fa sika na metwitwa mo metumi fa sika na ɛhyɛ gyam na mede atwa ma na mewe akyire amani teteyɛ no ɛna saa nneɛma no nyinaa mode no mebɔ toa seɛ na masesa toa no na mede we mede bom tim na apa nti na ɔdene nana apart from sɛ no ɔde kɔ nwura mu yi nsuo mu wamfa wankɔ bi nsuo mu nwura mu nsuo mu nyinaa nti ɔde me kɔ nsuo mu kɔhu nneɛma bebree na ɛhɔ nom no bɔ yɛ abakwasam wɔ kakra nsuo mu no mekɔhyia wɔ dankye wow hyia dankye akyire koraa na biribiaa tete ma nusu akyire no na kɔkɔa na meyɛ amammerɛ a dankye me tumi pie nti mmerɛ pa mu no meyɛ mede mbɛkɔ na makasa na dankye ma pie nti ade bia mede bɛdan ɔnuameyɛ ma nti ɔmo sane kyerɛ me ahaban ahaban bebree a tim de sa yadeɛ nana ɛhɔ nyinaa yɛbɛba yɛyɛ ne process na yɛduru hɔ no after sɛ nana bɛhu wei nyinaa sɛ sɛ wabɛhu sɛ akɔm yɛmfa no akɔm teteɛ mekɔ akɔm teteɛ bebree ɛwɔ tamale yɛfrɛ kuro bi saa wodu tamale kuro abom yɛfrɛ no taha akyire mede wobɛkɔ afe na yɛ hɔ na mekɔ akɔm teteɛ ɔyɛ a yɛfa so te ahaban bi wɔ hɔ a ɔkɔte a ɛwɔ ade a wode bɛto aseɛ na wate bi wɔ korɔ wɔbɔ ho naked sɛ wo saa bi wɔ hɔ a yɛkasa wobɛkasa sɛ wo saa bi wɔ hɔ a yɛbɔɔ mmienu bi wɔ aserewa sɛ hɔ a yɛde hwɛ adeɛ wobɛkɔ na wode ama no bi so wɔ hɔ a wobɛsɔ gya nkasa na wode ahwihwia dua no mprɛnsa na wawae awie kɔtɔ na wode asa nipa no yɛade ebi wɔ hɔ so a ɛwɔ tam bi wɔ awia ketee na wabakɔte obi hɔ a anadwo 12 o'clock so obi so hɔ a awia 12 o'clock wɔ sɛ wiase nyinaa no awia 12 o'clock ɛhu kyɛ no biribiaa sɛde anadwo 12 o'clock ɛhu no saa na ɛbɛduru awia so a 12 o'clock saa na ɛhu saa tam tumi nyinaa api nti wobɛhu sɛ accident bɛti bɛsisi a ɛfiri 12 o'clock de kɔ 1 o'clock saa tam na accident akɛseɛ ne nneɛma a wobɛba bi wobɛkɔ no ɔtia ho wobɛwura hospital bi mu na kyɛ sɛ wo koraa no wabɔ hu saa nneɛma no nyinaa gye sɛ 12 o'clock ana ɛsi adeɛ bi a ɛbɛsi biara no ɛyɛ adeɛ day biara no ɛtaa si from 12 o'clock de kɔ nti saa tam nyinaa no yɛde ɔmo kyerɛ tam wei na wakɔte ahaba tam wei kwan wei so kwan wei a ɛyɛ akɔrɔ so nan anasɛ wei ɔhɔ nkwantan nan na ɔbɛyɛ amammerɛ ɔbɛyɛ se woba woforo ka ebi sɛ ɛsi a na wɔm sɛ ebi sɛ ɛbɛsi ne nyinaa no akonteteɛ no ɔmo kyerɛ ne nyinaa sɛdeɛ akɔkɔ so sɛdeɛ wobɛkum wobɛhohoro nan wɔhohoro nan no wode ayɛ amammerɛ sɛwo saa bi a wode bɛsi ahaban so na watea akɔkɔ no mprɛnsa na akɔkɔ no awu sɛwo saa wode aduro bɛsi so nnua a wobɛnoa aduro no ɛwɔ sɛdeɛ wobɛdane de ahyɛ mu na aduro no atiba wɔtema no
ati we adwuma asane pa ya Nana akomtete no kone emfiese bi kona afe ne efa ebi kona afe ebi nso kone bosome nwotwe wo de ne yese me de me check kakra enam se na adwuma panti ya me de boa me panti okay me check kakra me kombe 5 years to 6 years wow sana mo ya amamre nyina mam mo ya amamre nyina mam me be start adwuma di Nana o master ne efe ne se sabu sonfo no efe ne tahabugulana wow de America we da kuma kasa jira onim no onim ba bi so a kire so yeso na o ga ko ne akotwa ho dia ba mate nana yebeko maye krado yebeko nana o akomtitie ne mokoye ebi mokwa wo mo se yeto me ebi se ye ma yakayaka de wo de ne net se o me de ne de me kasa na yakayaka de ni e ko na niam a mo kire me na na me kwa ya faso dane dua okay obi bo obi dua oka kwa ya abai we no beti abom na kwa ya mamre na ene nsu o mo do bom akasa so sa sabe ni na mo se dua bo se enye ni obi kura timbo dua se onye yi da tebibiri akotena bu kire onye yi ni na dua bo so sa sabe bi so ho a otimide dua bo no sande to so na aye no mai wo fu na fie obi musu timi kobo so mo eko ti ade enam se kristosom ni no yirafi bo so no da di mochi ti bia mbo ye bia bobo ti wanya ni papa mana ya busa mbu na ma ko yi muti amfiri wa na sa amamra te se mo ya asa bikura puturo ti tom omo abusia na ye ba bia mo do muti ko fa so so omo asara hwa ki ti nipa bia wo ho a do so busa baba kwasa busa wonchi na mu bi wonchi fi bia so so ofi wo awo kura obi tim bondu so omo kura ba ka awo so so na akontati no so wanonda untimenye e wana di su no de mo ba kwa ye bi wa ko pokese pa so na mo pe sa no so ne ade ate se mo ye bi mo di kuto ne na ntwie no fo mo fo akwa ya amamre ni na awa kontiti du ye mu a nti ne wo gabi su mo wo hye dan su ansana wapi dikura tin share 40 days eno na mo twen se musuman be ba na se de wo se e won no bi ho a u dware a ntimi pia okay titam bi option because se suma ne ba so na sa niam bi ho a omo amfa nka ho a na ma obi ho mo so o nipa wo hu ade pa o ya ade so ko mo atuma duru wo na nipa so ese wani ni nyina no ise akoma fo no bie wani ni bia so mo sha wani bie wani wo ani so a na otim bie bia bibi obidi aduana to niam bebre wani ni nyina no so ise mo bie wani adwuma we obi obeye bia woni ani wontim ye wow sumni bia we konfo na woni ani adwuma we wontim beka habane kasa nusine kasa yade na nipa na dia ba no sokra kasa honhom na ese nipa no e kasa duabo na omde akobo ni nyina e kasa sonsa sabe penti ebikura timi dan no hu nipa disika bebra seti ma siwede kwan ya tona o ma tona ma me shiro jana ma na me ye no ni nyina to tisunsu mo asem de ka se ka ate susu mo asem de tanye shu ya asem ba yesa no nya na kwa akomtete o master ka se o nana waso me anase me be waso me ntin otubo som ma wo de koye me som no otubo som bi ma sa bu som no bu som anoto pa bu som ne din ya hono fene zikato sa bu som no na sam apote se asante mo fene bu som bi pataba okay
ɛbɔ nipa ho ban na ɛno akokɔ ɛne iti akokɔ nko a wɔn sɛ bosom nneɛma a ɛgye no ɛwɔ biara no deɛ ɛtumi yɛ okay akokɔ yɛ hubanbɔ paa akokɔ woyɛ hubanbɔ kyɛ nantwie ɛkyɛ ne dwan ɛtwa no apɔnkye ɛkyɛ no kraman enso na ebi mu de nantwie yɛ bambo ɔmo de sisa nantwie deɛ ɔmo de sisa kra okay ɔsɛ nantwie ɔmo wɔ no 9 months nti ɔno nantwie deɛ sisa kra okay obi wɔ hɔ a ɔtumi pɛsɛ ne nkwa akɔ akyi wobɛtumi asesa obi wɔ yadeɛ wɔ baabi na ɛde na kɔdu no ɛde na ɛkɔ wudu ɛwɔtumi de sisa so obi wɔ pɛsɛ ɔnyini kyɛ ɛde nantwie sisa nantwie yɛde sisa na sɛ bia ɔpɛ sika duro ankasa pasika ankasa ɛtumi de nantwie so ɛyɛ saa na ɛte na ahobanbɔ paa bambɔ paa brɔ no akokɔ mbambɔ tumi ba akɔnfɛm saa na ɛsɛ ɛte akokɔ de adwumadie biara akokɔ na yɛ first adwumadie a obi bɛku nantwie koraa yɛ adeɛ ama ɔgye sɛ akokɔ ka ɛsɛ nyɛ adwuma obi bɛdane dua ma wo ne papa mu yɛ bisa akokɔ ka ɛno fitaa tuntum anaa deɛ bi na odua bɔ no ne wo nsɛm a wode bae okay ɛne gyina obi wɔ hɔ a ɛte sɛ ɛde akokɔ fitaa yɛ no obi wɔ akokɔ a wafra kyɛkkyɛk obi so akokɔ nyini kɔkɔɔ obi wɔ so akokɔ berɛ nti ɛne de gyina adeɛ a yɛde no kɔyɛ saa na sɛ ɛgyina na wode abosom ɛna ɛyɛ adwuma obosom pani ɛne hwan me bosom anyini paa no yɛ deɛ meka kyerɛ no bosom anyini paa meyɛ ne zikatom okay ama bosom ne deɛ dɔɔso woba mo different na ama ne kora wɔ na bobo bi kyerɛ yɛ na ama ne wɔ sɔn sa tomus me de yɛ adwuma woba aboɔ no wogo sɔn sa sande ate aframa ɛyɛ adwuma sɔn sa ɛna yɛfrɛ bosom bi so yɛfrɛ no kaya okay so ɛde yɛ adwuma saa na kasɛ nti mede bosom bi sande chale ɔne deɛ mentee da akyerɛ mɛyi no mate wɔ mu nyinaa yɛba abɛgye wɔ mu nyinaa ho abakwasɛm maakoma chale ne deɛ sɛ wɔ baa so anaasɛ yie a ɛba wo so a ɛbɛtumi abɔ w'ani so ntata meka ɛba wo so anaasɛ meme so a wobɛbɔ ma ɛnyɛ de ade ɔyɛ suma ɛbɛnyɛ ɔyɛ suma a na no ɔhyɛ ɛsɛ suma mmerɛ okay nti ɛno kɔkɔ bɛn ne sɛ baa wow ɔsan twɛ kora ɛne sɛ mmerɛ ɔtwe kola ne deɛ ɔnwale bebree gya ɔtwe kora ɔware wo bɛma ɛsɛ wonya abotrɛ ɛsɛ da biara no wɔbɛma wayɛ nneɛma ɔkaa kora wote ma wɔbɛbobɔ glass no nneɛma ɛsɛ mfo yɛ ne nti tumi deɛ wɔ hɔ tokɔ akɔmtete a nneɛma bebree wobɛnya wonya so wie a wonam adwuma pa no na nneɛma no so wogyegye bi ka ho na bi mu so ɛware wohu sɛ adwuma pa no nti wohu sɛ wabusua mu koraa na bia bɛware wowɔ adamfo pa a wɔtumi ma obi tumi wotumi tu kwan ɛkɔ sɛ wo sɛ bosom so biara wɔ baabi a ɛne ti wo te gare so wɔ hɔ sɛ wo sɛ bia so wɔ baabi ɛfiri sɛ wo sɛ ate afrɛ ma sɛ ɛfiri Burkina sɛ wo sɛ bia wɔ ɛfiri nti saa na ɛteteɛ nti tumi deɛ ɛwɔ hɔ akɛseakɛseɛ yɛ a ɔba yɛ kyɛn nana ɛba a wobɛbusa nneɛma deɛ ɔbɛyɛ nana mahu sɛ sesei wokɔ akɔmteteɛ no wokɔsua ahaban duro ɛde ka wo yɛate sɛ dua kasa na mɛ dua kasa yɛ a mekɔte a mekɔyɛ mu bɛyɛ biribi ansa na makɔte ɔsɛ dua kasa no wokɔyɛ no apɛdeɛ ma no ansa na watumi ate ɔmo nyinaa te sɛ nnipa nti na ma ɔmo so wura adwama no sɛ ɔmo nipa a mɛyɛ no atantan nnua no nyinaa da no ɔmo mu nipa ɛba kurom bɛdi dwa afei aso bebree ba sport ɛbɛyɛ ɔmo nneɛma ɔmo ne ɔmo kum ne ɔmo ma ɛkɔ
so sa enti wo kwa ade a wo no pɛ na ayete sɛ wo bɛsere ma de me pɛ no wo de nanam no kusua ba nti sa ade a wo no pɛ no wotum de kusua ba ko ni akɔ na wakɔ na pɛ dia no na sɛ ono so wa asema ade a wo pɛ no so wa wide do sina so wate aban no atimi de abɛsa ni pa ya de ama no ato ada sɛ tworo twere HIV hepatitis B ya de te sɛ cancer sounds ɛsɛ koko ni mina moja bruso pressure titiwa sounds ni mina suku ya de ni mina no pa bɛkɔ akosira aban ade abɛsa ni pa ya de ni mina so kwa yi so da mamre na oya mamre ni wi na tie duro ni wi a wa same yale awie me mire bi beduru a metimi mesan de aseda bebre bia wo sa wi a bi akokɔ na ase o de baba bi adwan na ase o de baba bi anantwie na ase enua ni nyina gi bi ana no pe bi kura akokɔ bi kura akosia bi kura ase ya snap ba nti e de pen o yade ne ba bi o moto yade ni firi sansa na sa sansa sana yenua mo akɔfo de pre haye ni kan de ba dwemba ba kasa en kasa o mo ya sa e to mo haye de wonnim no be wonua wonnim na o mo na mfa ni nyira ye nhira o nhira ni nimba bia ka ade a obaya ma onua mo ho beto na obeda wase ene na nyam ko pe o pe sansa ene na nanam pe sansa nyam ko bo wiase obo na nam na odia awen wiase omo na ehwe wiase ni bibia so sansa enti omo na yes sumo mo no mo so dia ko sumo meme gidi ndem nim sa enti obo mo dini na wo ya ade na ndase na bana wo dana nam ase wo de kusua na so akokɔ de dana ase nam no kura wo no basa akɔsa nsan kura bompa de aka wo na wo ba wa boni dina dana ase no no so de ndase no de amana bibia ni wiase anya nyakopɔ na bo enti bibia no eye kwan a wo ba faso a wo de no kura faso na ba ye nhirama ne kwan a wo de bone be faso na ba ye enom dama wiase wana montu na ma onome na sama onhira nti ade a obeye bia sɛ ahaban baako to sɛ aduro we baako na mbisa koko no HIV na hepatitis B ene cancer e wo sɛ me hu sɛ aduro we na tim sa cancer na manya onhira bibia ebo bia ye bia no bevu wanta nhira no so ni ba bia me sɛ bosomni a me ye bosomni a me gu nsa na bia no mbetimi sɛ heaven wonko a betima be gura heaven na wo ada bia wo kwa sori anopa na bia na obi wura because me hu obi yira me mfa so ntan jira me hu obi ade a me wi so sa me ndi obi hu konkwansa me ya abosom be kire so sa me mbo nipa hu apo so ntan jira enti no ai no so na nyankopon pe so sa enti sa me na man ya de enti na ma heaven wo ha me nko so sa e wo sa me ko enti sa ne ma ni ho a empa enti se toma we na me ya me de ko e ko sire na nam se obi mbra na se bi obetopo toma ya na de ehia bia na wade se me nko osum ne yire ni kunu pa na so ni kunu hu na nim o mo ya na nim kakai enti obetoba dia nko ebi de to na sene mo e wo se bi o ni kunu don me ye boni me shira ma nkwara o mo awo no mo atena atima hwa nkwara no we na obi de obi ka wasisi na wodi ne ka na wontua na me ye kra do we ma na o ka tu na nipa no de misika ma no asembe na wo na se court asem obi sisi na me ye we djuma na se bi okono odi nkunima bone be na wo se bi obi ne nkrata asem na ka buruchira wa ya emfa na oba na me ya amamre ma no me dundum na namanu na me ya amamre no mo ye kra do we ma na efa bone ni sonsa nti sana asamete sana we yan chekere so obi a owo haw bi na so obi asisi no kwa bia na namu ayi oponi pani dini na me ya amamre na me trase na me chekere anu wana de open ayayi ayi se no kura nima anya ju me ma me hono
o frɛ me a me ya hwehwemu frɛ me na fa wasɛmtam yɛ hwehwemu sɛ betima aboa wa na boa mentimi mmoa wa maka kyɛ sɛ adwene wɔ ni na me so me mfa nipa mogya ɛnyɛ bibia okay so me ku nantwie mu abronoma akonfam kraman ɛne edwan mu na mde kraman nya wo de ya amamre ya wo busum bebre wo ha kraman no okay mo di djuma adama ejina djumadie no te se obi wo ha sebi o kan oyo obi papa kra na o de boni ni tuanka so eno sa no ba etim de kraman na so obi da ho so nda ya pasa bi kura timi sunda no didi wonda yi no obanya yade bi sunda ya on tambi on be ma da mo war no sunsun spiritual marriage so frɛ na ebo obi o American lottery wa ya onye bi oba ye o lucky so o jare pe o twa bi ba na sɛ wo ka wo ya ebo ni ba okay sɛ hyewa ba bi o ko bia no na ye boni mu aka wona be hyehyɛ ebe ma o alert okay sɛ aduane boni kura na nsa boni ya to wona be pai saka wo ayi adwuma ka na sɛ no bo ni pa bo hu ba hu boni tim fo bi o ko to ade o mo so sa na atwe sika ni nyina no ba ya so e na we su ye diabetes aduro pa ya haban na diabetes aduro ya bia wa dwoso sa ma no ho afọ okay so diabetes na ha no vitima diabetes no mi na pressure e ba so the pressure no so ba na de stroke ba onye we bia na diabetes then ye won kofo bebra ye maame nom ne ye papa bebre na wo diabetes o mo san da hospital nduro so o mo betima combine ni me ni o betima di we haban keke o sa la haban so lift ntutu ndi te sa aduane we wudi ni te sa aduane so kwan eno no de be yetia no de be ye o betima di no anu no boni bia ni okay sana semeti na we so ye member o mo so mo kompa so o abayo kama sapeti uti no wure dem o de boss sa na wasore na de bi send na won de betimi na wa na wo so hu sisi so a se wa haw ele wa sole ye David na wo ade ko ya mre ba na wati ba ye ento ya we bia inshallah fo me mo bi no o de akomo do fo ba no wa ya o ba be di wa da and this other seventy and no way to cancer or cancer ndro ho na bibia ayaresa dia na so bia o ha wo sunsun okay ye afidie no so ye ntimi mbon ye nyina ba wo frɛ wo frɛ so pa ye video call na hwɛ ani go sisi ano ya wie o so bia kwatwe so wi ase no dey attack TikTok no dey ayo friend we o dey video call okay na me no won kasa na bibia kama ba bia komedi wo be konsuo no ba bia o pesa dia o pesa o ye bia na ma ya so antasana na wo watch we so okay kan tete na no na sebio yede buani pa okay na ni pe edi eno so na saade we haban ni aye yede aduro fo baka sa oye okay na saade we aye nshira okay odugu nsuo na wutwada seb ho bambo ese ya dia bi obi oton anton obi wo ha sebio mema amma kama nso be nso obi akosi we pe na ono to ni nyina na esunsun no ma ha onye we bibu ni mo nana ye brain okay obi wo ho a o se trant to wura efi mu okay ya hye ndro dodo ho na edi dware we first spiritual bath o wa kirikiri amedmo a na mde agu nana ne fe ne se ye fe you know ye fa spiritual bath sunsun mu me pe ahaban de mbebo di na kiro na su ai no boy na kofa kopeke so susuma sanyi na awu okay susuma sana na adwo etimi dani dwan susuma sai etimi dani nipa wow so wona bre na wona bem na bem so res twi no men chada ai ye wo ba ne wo bem nti ahaban bebre wo hase okay so abusia ye brain nti ye de na ebesia nim sei Surya City TV. Me am di dwumadi no so ma ye fem abenado bia makra.